Sabbath School, the heart of the church. Adofo ene nyamemba ne yama manso sem ya brante efeni David one ne yere Maria ene call Southern Asia ye nyina yenim se sampotamu ho no Judasom Jewfo ene nkramosom ena edi ahimpa ewo ho nte ye Quran ene Torah wonyanyame bia ni te onyankopon ba akope ye nye Yesu sem ewo ho enti David ene ne yere Maria ne meda kwahwefo asafo esoma won ho as missionaries no eniema a obekom no enye easy na edabi a wo ho ade e ma ne yere yam hye no ene se abrantie bi ebae okuta camera waso asi ni kunu David so record ebusa David se ka kire me una wo se uye nyamesom ne no na abrantie David yira no se ane me ye memene da kwanhweni am a 7th-day Adventist omompe Kristo som animu ahwe evi se Kristo somfo ana wo ho no na ebinom nom nsa ye nneema ense na mfata na David say we ye 7th-day Adventist asese ne say we nyamesom ni ana na abrantie David ka nebo eto ne yem kakra na otoa so ka kira abrantie ne say ye memene da kwanhwefo 7th-day Adventist ye je Deuteronomy chapter 6 verse 4 this say Erade ye nyankopon ye erade ekro abrantie ne say interesting na David who say na koma eba form David toa so eka kire ne say me sign egidi say homeda ye onyameda na ye di so efiri efiada nwumre ekopem memne da nwumre na abrantie ne sha say or smile David toa so say odifo Isaiah asema wakana Isaiah 66 verse 17 say praku enye no yen ni praku so wow me da kwahefo no toa so ka kire ne say me gidi se me nipadua we eyonyame asore dan wode afem me se me hwe so man wasase so enu nti me wo ho no me nomonsa na me mfa musie ade biara enkomi mu abrantie no ani ejeye asem efiri abrantie na no baaye ne se yenhia mudie we enya kwanhia enti enama man so nsem no watu ne din se enhia mudie a enye akwanhia na David ene ne yere ewo ho a omogu ahomekokko se onyame age won ohun se abrantie no esan ebabiu ne nipa edi n'echi oni na busua na mukuta nnuane na omde bai na abrantie ne ka kire David se na busua ni na ode na ehye David nsa oni na busua ento nsa ni di ono de oye fast oye akomchi ontumi enidi na abrantie ni di David asumi ho adanse ekire na busua eno adafo no na mra David ne abusua ne to nsa didi no David esha ase se wonne won kanta wantawadie no ho asem na oka ho asem kire wo afedie abusua ne mpo epa David ne ne yere achew na abusua ne sre osoro asumdue ema David ne yere Maria osre onyankopon ahoden ma won se dwumadi a obedi ni botamu ho no enkoso ema won minianom ne adofo no onyankopon asem onyankopon adansidie a na yede breyeni na David ne ne yere se yentoa so mompa ye ma memeda kwahwefo missionaries wo saa bia ye no nyame enka ye ho amen adofo no adesua etosunum so ana yedrui atifi asem ne se onyankopon ekomam enika sem ben no wom se yewi ase ewi akudie bebrebe ekoso enipa ekutia yen atamfa hodo ekutia yen obonsam ankasa okutia yen na nigisem ne se obi komai okon a okomai no onikon no nye obi ase twedi ampo onyankopon ankasa na edi akomai tina otwi mu ya ba behwe okwan a nyankopon efa so edi akon
ɛma yɛ so kokwan so. Yɛbɛhu Onyankopɔn a n'ahummɔborɔ dɔɔso na ɔmma nipa ɛbrɛ sɛ yɛbɛnya adwensatwa. Ɛbrɛ mu yɛbɛsiesie akoma na yɛabɔ mpaeɛ ama yɛn nua David yɛ Awurade sie. Otumfuo Nyame yɛgya yɛn ho hyɛ wɔn nsa bere tiaeɛ mu bio. Na wɔtwe yi mu sɛdeɛ ɔyɛ ma yɛ daa no di anim kan wɔ adesua no mu Kristo Yesu din mu nti. Amen. Adɔfonom ɛwɔ yɛn Nyame mu. Ɛnnɛ mema yɛn nyinaa yɛn ho akɔaba. Ɛba Die Hard Shepherds Sabbath School ma aba mu. Ɛnnɛ yɛwɔ adesua a ɛtɔ so enum. Adesua yi wato ne din sɛ Onyame ɛko ɛma mo. Israel ɛne Canaan akudi a ɛkɔɔ so no sɛn na ɛteɛ. Yɛde bɛtoto ɛne wiase yi koe ho ne yɛhwɛ Onyame akudie deɛ nti a yɛfrɛ ne sɛ Holy War ɛyɛ ɛko kronkron. Ɛnte sɛ ɛnɛ ako a ɛkɔ so no ɛnɛ adesua bɛkɔ na wie no yɛbɛte aseɛ. Adɔfonom Canaanfoɔ a Israelfoɔ ɛyi wɔn afiri asase no so na wakɔ so no sɛn ɛna na wɔteɛ. Ɔmo ankasa no yɛka Canaan na sɛn ankasa na ɛteɛ. Ma yɛmfa Canaan ɛntoto ɔman Ghana ho ne yɛnte aseɛ kakra. Ɔmo sɛ woba ɔman Ghana mu a yɛwɔ enipakuo mebree na ɛwɔ ɔman Ghana mu. Enti wobɔ wura Ghana wobɛnya enipakuo bi a yɛfrɛ wɔn nkranfoɔ. Nkranfoɔ wɔn aduane a wɔpɛ som paa ɛwɔ nkraman mu no sɛn paa na wɔn som ɛteɛ. Nkran yɛwɔ nkura kɛseɛ mebree ɛwɔ nkran. Ɛwɔ nneɛma a ɛma wɔn yɛ nkranfoɔ. Na wosae aba ebi a yɛse akyemfoɔ. Akyemfoɔ yɛwɔ nneɛma a ɛma wɔn so ɛda nso. Ɔnamammerɛ wɔn kuro akɛseɛ ɛwuwom. Na wasan akɔ asantefoɔ wɔn kasa wɔn kuro akɛseɛ ne wɔn som ahodoɔ. Wobɛnya bonofoɔ ɔmo nso saa. Na wasan akɔ the northern part. Na wasan akɔnya nipakuo bi a yɛse Dagatefoɔ, Dagombafoɔ. Enti yɛwɔ enipa a ɛka bom ɛma Ghana ɛyɛ Ghana. Saa nso na wokɔ Canaan a na yɛwɔ Amorifoɔ ɛwɔ hɔ. Ɔmo nso ɛyɛ enipa a na ɔmo ɛwɔ wɔn amammerɛ wɔn som wɔn kuro ahodoɔ. Ti Amorifoɔ no wɔn kuro ni bi ɛne Jericho. Wɔn kuro ni bi ɛne Bashan. Wɔn kuro ni bi ɛne Hebron. Amorifoɔ ankasa ɛsom a na adi ntintiman wɔ hɔ ɛyɛ Baal som ɛne Ashtoreth ɛsom ɛne Molech ɛsom abosom akɛseɛ mmiɛnsa wei ɛna na wɔsom paa. Ɔmo ɛna na yɛ the powerful hill country people. Enti nkurɔfoɔ a yɛka wɔn ho asɛm wɔ mu no ɔmo yɛ nipa a they were known for child sacrifice and fertility rites. Say Oba yebema eba ɛne sɛ yɛbɛkum nkwadaa ama abosom Amorifoɔ a na ɛwɔ Canaan asase no so saa na ɔmo nso teɛ. Yɛwɔ enipakuo bi a ne from the Hittites ana Hettifoɔ. Ɔmo nso ɛna na ɔmo the northern part. Ɔmo saa nkurɔfoɔ yi ɔmo de ɔbosom mmienu na ɔmo som. Ɔmo som owia bosom ɛne ahum bosom a ne yɛfrɛ no the Tishop. Ɔmo saa nkurɔfoɔ a yɛfrɛ ɔmo Hettifoɔ ɛno no. Wobɛtumi ahu Hettifoɔ sɛ ɔmo na wokɔ Canaan asase so a ɔmo yɛ iron workers ankasa ɛnadeɛ ɛne saa nneɛma no ɔmo ɛne saa nkurɔfoɔ no. Wokɔ Canaan asase so a yɛkuo bi a ne yɛfrɛ ɔmo the Perizzites ana Perisifoɔ. Nkurɔfoɔ wei deɛ ɔmo ne nkurɔfoɔ a na ɔmo wɔ ɔmo yɛ rural people na ɔmo ani mmie pii saa ɔnsɛ nkura wɔ Ghana enye bia na ɛso pii saa. Ɔmo so nkurɔfoɔ wei no na ɔmo som Baal bosom ɛna ɔmo wɔ household adults ɔmo ankasa efie no na ɔmo abosom bi te sɛ Teraphim a na ɔmo som wɔ mo. Ɔmo ne nkurɔfoɔ a na yɛse ɔmo yɛ nkurɔfoɔ a ɔmo yɛ country farmers na ɔmo yɛ ekuafoɔ ɛpaa.
no muni walls bia atwa onkro no ho ahia ubenya ekuo a ne yefra mo Jebusifo Jebusi ho amuni emu kro ba ko ni Jebus nei ebenya Jerusalem ewo ho no adofo no omosom bosom yefe na Shalem omosom ba no masan asom Ashtoreth adofo no enkrofo ya mo ye fortress builders sa ekura David echichire the Jerusalem no oji free sa enkrofo yem omo de na omosom omo deities ahodo a na omosom apart from mienu a ye boss yi ye betumi aka Hivites for ehwo asem Heviti omo enkrofo we mu no eho na abenya ekura ye frɛ ho Shechem ubenya Gibeonites omo mbedada Joshua eno ho na abenya Lebanon foothills no adofo no nyame ma omo na omo bosum omo som no ne Baal Berith obosum omo gidi so on ekura apam ahodo nyinaa emu sa nkrofo we no no me skilled wood cutters omo enua omo na esensen enua ahodo enti no me craftsmen omo timi enwono omo de nua enwono niama nti nyanwanwa se omo timi nwono ntaade bi di bedada Joshua ye betumi aka the Gigashites omo so asase no so ebi omo na ete Jordan subonhwa no mu Jordan Valley and omo the eastern part of the Sea of Galilee sa Gigashite no omo so bosom bia ne efe ne El bosom no omo so bosom ba ko efe ne Baal and omo je ahonhom local nature spirits no omo je won so edi ye wonipa ku ani e from Raphaim omo sa nkrofo no omo asase no so no ibenya ekuro bi a na eye Bashan ekuro no so ewo ho omo na esom bosom bi e fe Astat ene na omo sa som Baal eka ho sa Raphaim fuei no omo na Og fo enkrofo a Joshua ne Caleb ni nipa du na eka ho no ko hu omo na omo suro no na omo ye abrane ankasa ejike na asase so no ne yo nkrofo bi ho ayi go fuenu omo ye abrane a na omo wasase so entu ze Canaan eye akuo se de wasantefo ye wo hafo kabo man ye Ghana na so yinim se hafo de ibi omani eden pa hafo de somwe na omo som pa sa na Canaan eno so eti Canaan ewo krofobia ne from the Canaanites among grophobia from the Canaanites and the one grophobia from the Cadmonites adafo Canaan akuwe no eye maako edu na ani December ko awom ni se do ko nkran a ye wo biaye bi e from Greater Accra Canaan asase de so no ni obiaye bi nso a ho no ye frɛ ho Canaan edi Canaan bi wo ha wotin wo Bible mu enye Canaan asase ni nyina na no woka nipakuo ade ti asase bia o mo frɛ ho Canaan asase no eso sa nkrofo no de om ne beka se ne ike Ghana Accra fo om ye city om na ti city ni mu ankasa enti ho na obenya Sidon ubenya Tai Yesu Kristo bo sa so adi apafo from say awanwade aye no ha ike ye ne Sidon ne Tira ka obenya enkwaje nti Sidon na ewo Canaan ene ewo Tai ene ewo Megiddo ene ewo Dor ewo Gaza ene ewo Akko adofo no who heard the book of Revelation that the battle of Armageddon Har and Megiddo enkrofo we Megiddo no na ewo Canaan na ewo asase kese Canaan no so eso enkrofo we nipa omo na nsuo adwuma omo sa ye merchants adofo no moska omo ye economically strong sa enkrofo ye come Sidon ne Typho enti me gide se what Canaan ase na wo hwe Canaan ekuo maako eduna na omo wo nomadics enkrofo bi a omo ya kwantufo omo de omo ne na mabo ne musa omo so etumi aba omo tena ba bi fa akon se de ne ukọ Ghana bia bi a Niger fo bi wo ho Mali fo bi wo ho nipa e from Fulani fo they are beautiful people in their country omo so ba Ghana bia mtimetretna ba bi say oh how your Fulani fo mtimetotonuane na omo call back to sa nkrofo ni bi
na wasase so ɔmo na ne yɛfa ɔmo de Amalekites Amalekfoɔ we no na ɔmo yɛ Israelfoɔ enuanom ɔmo firi Esau abusua no emu nso ɔmo na ne nam aboɔ no mu wokae the Battle of Rephidim Amalekfoɔ yi ɛna baayɛ ɛne wɔn bɛko ɛwɔ Rephidim Israel ako ɔmo ɛko dii kan wɔ kwantum no Amalekfoɔ yi ɛna ɛbɛto wɔ ɛmo ɔmo biaeɛ na ɔmo te no ɛyɛ Sinai borderland no ɛso ɛne Negev adɔfo no saa nkurɔfoɔ yi na ɔmo som ɛdɔm abosom no ɛde wohwɛ a Canaan kuro no ade a na ɛkɔ so wɔ kuro no mu wɔn som sɛdeɛ ɔkɔ Ghana yɛwɔ Islam yɛwɔ Christianity ɛne yɛwɔ traditional religion deɛ dominate mmiɛnsa no wokɔ Canaan asase no so a ɛsom a ne dominate wɔ hɔ yɛ abosomsom nko a Onyankopɔn problem a wonyaeɛ with Egypt ɛna wonyaeɛ with Canaan for yi ɔmo asɛm koraa no ɛyɛ aboro Egyptfoɔ ɛso because Onyankopɔn ma wɔn 400 years sɛ wɔn fa nsesa wɔn adwene nanso wɔn asesa 400 years a Israelfoɔ ɛtenaeɛ ɛwɔ Egypt a Onyame bɔɔ Egypt kɔkɔ kan asɛm kyerɛ wɔn a wɔamfa saa na Canaanfoɔ wei nso ɛyɛyɛ ɔmo amfa Onyankopɔn asɛm sɛdeɛ Egypt ɛfa abosomsom ɛma innocent people enipa na ɔmakoma yɛ Nyame dea ɛfa abosom na afi deɛ ɛsɛ wɔn kwagyeɛ no Onyankopɔn problem onyaeɛ with Egypt no saa problem na ɛna onyaeɛ with Canaan ɛfoɔ adɔfo no adesua no ɛtɔ fa bɔ nyinaa eni enti moma yɛn kyekyem na yɛhu biaeɛ a ebia ɛkɔ sɛ yɛnya akodie ho suahunu pɛn a yɛbɛhu sɛ akodie ɛnyade a etwa sɛ yɛbɔ wo din ɛbata ho efi sɛ akodie ɛde enipa etu nipa efiri biaeɛ a wɔte nipa da yaresa bia obo sɛ bomba kwa akɔtɔ hɔ edi esum egyina nipa trim yisika di twa di nua kyɛ akodie di bi biara ɛba awieyɛ akodie ɛnyɛ adepakra ɛni twa di ampo Nyame a yɛbɔ ne din bata akon ho no etwa sɛ yɛhwehwɛ mu yie ebi sɛ Onyame ko a odi no ɛyɛ different from this imperialistic akon a ɛkɔ so moma yɛn hyɛ ne nso edi kwan bɛn ne ɛbɛyi saa nsɛm wei nyinaa ano kwasiada na desua ne sɛ the Canaanites iniquity Canaanfoɔ wei no abususɛm ahodoɔ a wɔyɛɛyɛ Onyankopɔn ɛka kyerɛ Moses ɛwɔ Genesis 15 ne sɛ Onyankopɔn ka kyerɛ Abraham ɛwɔ Genesis 15 ne sɛ the fourth generation ɛbɛba bɛfa asase a wogyina so Canaan asase no efisɛ bedu saa no na Canaanfoɔ no ayɛ nneɛma ɛnsɛ dɛ mfata adeɛ ma yɛhu sɛ Onyame asɛm yɛ no korɛ baako ɛne saa nkɔm hyɛwi efisɛ ohu sɛ enipa ɛkɔ asase no so no abusua a na edi kan Jacob mma no Lewi na ɔka ho Lewi ɛbaa ne yɛfrɛ no Kohath ɛna ɔwɔ Amram ɛna Amram ɛbɛwɔ Moses Moses nkurɔfoɔ yi ne kɔwura asase no so the fourth generation ɛmra ɔkɔwura asase no so no Bible kan in the book of Leviticus 18 ɛnneɛma bɔne a no wɔyɛ Deuteronomy 18 ɛnneɛma bɔne a no wɔyɛ Ezra chapter 9 ɛnneɛma bɔne a na nkurɔfoɔ no ɛyɛ Canaanfoɔ a yɛtwa wɔn ho mfoni no ɛnneɛma a no wɔyɛ ma saa abosom wie yɛbobɔ so ɛkyerɛ wo a woyam ɛbɛhyew ɛnna wokɔ Syria modern day Syria yɛbrɛ bi a atwam na ɛhɔ Ras Shamra adɔfo no yɛ discover nwoma a ɛne nneɛma ahodoɔ a na Canaanfoɔ no ɛyɛ archaeology ɛde aba na nwoma no ɛno bi ne the Ugaritic test ɛda na di pefee sɛ yɛwɔ ntoa ahodoɔ a na ɔmo twitwa enipa nkasa edi egum na ɔmo akata so ɛde ama abosom ɛno ebi obosom no obosusu sɛ wama ne mma bɛ enum a otumi de baako ɛkɔ akɔda n'ase ɛkwan a ɔde baako ne bɛda n'ase no otumi ɛde to bosom no so na egya ɛhye no wɔ bosom no ani no kyerɛ sɛ ɔde ne ba no ada ɔbosom no ase nneɛma a na wɔyɛ wei no na ɛma Onyame ho
eyira no eme te ase se onyame butchery fu ampa for 400 years emra no onyame ne Egypt fo edi asie na enema we nso ekoswo adofo no eme te ase se onyame butchery fu ewo bone ho enye eno nko ana no woye se wokunkum enkwada o na osan eye enema etan ebi a na ye frɛ no the holy or sacred prostitution. Said the ene ya woso ntoa na akomwa kan obi na bosom na ba no omo nso omo gidi se wona bosom bi a na ema won ma no enema na woyema bosom no ani baso na obre won ma ne se omo sisi ensore dan e de asofo atotumu a asofo no ene ma da na bosom no ehu ba won ho so ansana omo aba ba ye nnuema ama omo anya ema eti afide no mo agye atumi se adwama mobi wo hokra eye kronkron ema ne ema da emema ne mema da mema ne ma so da tese ade bia ye enna ho ade bia entina na wo benyinya state we ye naked emema no wo ye no na time editwedi ampo nyankopon se won mere no ye so enti mukọ a munka asomdwensem nkyere won se wanye asomdwensem no wokuta nneema etise mu dia eni twa se ye yifri ho ti mo hu se akodi a twedi ampo nyame ye boni di bata ho ye boni a wo tu ase akodie ikosie da ne se nneema na wo ye no na time na enso onyame ani kwanya no wo ku won ma edidi kan ede masa abosomwe ne twa se twedi ampo nyankopon eyifri ho ekra nse se ukọ hospital ni eye obi surgery itimi che se me wa drowe o adu e be sai ade no nanso be ma nsunsuanso ese ana se ye pesi twa obi bibia you ka se twa ade we fru a untimi nwo bie wo ese bi ade we aye no unum adrowe a bi a emere bi ebedu se no ho ba bi se entimi nya adwuma yi o tese onyankopon bibi sa no oye se omanfoi ansa na magye asase no kura free bonimu no enipa bi wo ho a wo kura bonimu a agye se wo no meyi won free ho ete se die di akire onyankopon ba ne maye toso mienu na eye dan ya ne boniafo ete asase no onyame anu onyame yi won afiri ho enti nei ya kanyame asem aka wo nipa hodo eda so kuta bonimu tententententen impo onyame asori dem onyame ntimi nya ho hwe etwa se ofiri ho Canaan fo no enema no okutam no na time tine twa se twedi ampo onyame eyi firi ho adwoada na disuanse the supreme judge who can Genesis chapter 18 verse number 25 Moses said, far be it from you to do such thing as this onyankopon emparewo so obeye sa osa sisu bio say far be it from you to slay the righteous with the wicked so onyame obema hotini ba kumpo afra ne boniafo onye bi da unkum bi da to onyankopon ako na wodi no mu se eye nhyehyɛ ako a na ekoso na ohotini ba kokra ni ho a twedi ampo onyame oma no efra saa akodie no emu enti oduru wanchen a oka sumdwensam ekire won so ogie asumdwensam na Israel for gye saa nkroford emfa ho na abusua ne bia ye ofiri ogye won beka won ho na wasom twedi ampon nyame adofo no na Israel for nso a onso ba kodi abosom ne bia chi se e bia ate bosom we nka o eyaba ya ho de mom ye di na chi bi onyankopon ka kire on se uhu se wunua bi yesa na wohwehwem na te saa kuno na yini firi o enti akodi e kwaso no onyankopon se wo ye Canaan ni se wo ye Israel ni se wo ma fa ye yibone na afiri ho enti nya akodi se nyankopon heda power Israel for se o de kwa kwase Canaan for far from that onyankopon nya saa no ye ene nya se onyankopon heda afa Canaan for se o de ba be say Israel for far from that enye saa na twedi ampon nyame ye na onyame afa ne ma ene de won kwakon ti akodi na wo ko no se bre bi dream pa na Israel for o mindful ebi ebaaye mpo edi won so enkunim se oti onyame asem so atua
onyame ene bonsam na edi akon enti wo onyame afa na wadi na hyede so so wo bonsam afa na wadi bonsam ahyede so na wodi bonsam ahyede so a onyankopon enkunimdie no ebeba wo so ebi na eso eketua Romans chapter 6 verse 23 say boni eketua ene owu onyankopon a oye temuafo no kwafo eni hwɛ sɛ wonte ase kra hwɛ kwan a onyame ebu Mary Magdalene ene Zacchaeus aten enipa ba sɛ bunaten kasɛm bi ni ehu de ebɛyɛ emre a ɔmo de Mary Magdalene ba onyankopɔn etwerɛ fam ɔmo nyina afiri hɔ kɔ sɛ wa mu fa me ntumi mu fo oyo temuafo no kwarefo enti asase so temuafo wote won dia na woyɛ mu ahyew emfa won toto onyame atemu ho de bia ka wo bɛbɔ mpa asrɛ sɛ twedi ampa onyame watemu emra efisi onyame atemu ba egye apapafo egye apapafo free enebɔneyɛfo nsɛm saa otemuafo no kwafo yi na era Canaan asase no eso no kwa akɔgye Canaanfo ɛma edikan afiri nkwada yɛ hye wɔn ma Molek ne Astat no emu no kwa akɔgye enipa bi te sɛ Rahab afiri atrimɔdenfo nsa emu ɔhotini bi a wasase ne so bia ɔbɛsɔre atia wɔn abɔnefo sɛm no na adɔfo no nkrɔfo no ebeyi na afiri oti na emra so sɛ 400 years akyi twedi ampo nyame sɛ mekɔ akɔgye me mindful enti Israelfo a omo ebe kame ho me de okwa akwaje enkrofo mu nuanom a abosomsem enti onya fa ho die ukwa brada na disuane say so onyame mususu say oyi won free asase ne so ana say otu won ase eye niama mienu enipa e wasase ne so de na onyame gye won afiri bone emu na bone de na otu asie eno ne ebrada na disuano bone na no wotu asie but enipa na wasase ne so de na gye na wo gye won afiri bone mu enti wo ye nipa a na wasase ne so na wo so bone mu dendenden dia na kire se wo de onyame ebetu ase afra bone eno muma yen hye sa asem no enso se obekai Joshua chapter 2 verse number 9 to 14 mun say twedi ampon yankopon eka kire Rahab ade na busua say obegye won kire yen say onyankopon eyo temuafo enokwarefo or say please show us the entrance to the city and we will show you mercy and crophobia Israel for ekwa kon omuhu crophobia wasase ne so no bisa won say mon kire yen ekro ne kwan ye begye mo owakoma pa a Israel fo a wonim se one won beko wogye won fel so kire se ona koma no eya koma pa na Israel fo se mo akoma pa wasase isu no wogye won kwa na sankrofo be kan Israel ho na asase a wonyae no obeto ne din last ni nuanom ne adofo no akodi a ekoso yi ususu se ene akodi a ekoso ewo ene wiase yi mu no eye pe ana enye pe de biarada ya toa so asuade na ukwara na disuane say opaw free will say enipa paw ni nuanom onyankopon ade a afa ankame ne ma no si ebe paw eno ne ma yeye nipa Israel fo ewo paw na Canaan fo ensu wo paw Israel ni a obepaw so obedi abosom na chi no onyame ka kira won se onni sekan onfa nwo won na anua no onyina nsi na bo na wonku no se de wo koya afoforo no saa na yenye Israel fo entemre bi dri Israel fo sorry tia onyame ma Babylon fo ebe fa wo no mu enema a wo ye Canaan fo wo ye won bisa obi biara wo paw etia onyame na ofa bone no nsunsuanso eno no opaw eyade a ehia twedi ampo onyame dodo a wan paw yie no asem a ebeba won so ne nsemfu ayefe ne the sherem damned banned or annihilated onyame betu na sekra etwa se ye paw yie ewo Joshua enwoma no emu
Onyankopɔn ma wɔn hu say there is nothing like neutrality. Edo ka kyerɛ sɛ ako a yɛkɔ no so obi wɔ hɔ a ne yam hyehye na hwɛ na wɔama yɛ ankɔkora. Onyame mpɛ saa mfimfini na asɛ wɔgye di asɛ wɔnyini asɛ ne yam hyehye no dabi. Na Onyankopɔn ɔmpɛ grounds bi a yɛ asɛ ha anaasɛ ha. Ɔsan ka kyerɛ wɔn sɛ obi wɔ hɔ na waware foforɔ a hwɛ ne amfa na ankɔ akɔn ebisɛ bi ɔwɔ akɔn no mu koraa no na adwene ɛwɔ ne yere ho. Obi wɔ hɔ na afei na watɔ efie foforɔ a hwɛ ne amfa na ankɔ akɔn die no ebisɛ wɔ hɔ nyinaa no na adwene ɛwɔ efie a watɔ no foforɔ. Obi wɔ hɔ a wahyɛ afuo ase foforɔ a hwɛ ne amfa na ankɔ akɔdie no ebisɛ wɔ hɔ nyinaa no na adwene ɛwɔ n'afuo no so. Onyankopɔn sɛ ɔmpɛ saa adwene ntanta no. Ɔpɛ that choice, yes or no. Ɔmo no Nyame ɛde wɔn ɛyɛ adwuma. So there is no neutrality. Onyankopɔn sɛ mfimfini biara ɛnim. Momma yɛn paw yie sɛ ɛbɛwɔ Nyame nkyɛn. Na arahosɛm ne sɛ enipa bi ɛsɔre wɔ Israel. Ɔmo sɔre tia Moses ne Aaron. Na Onyankopɔn ɛsɛ dodo a wɔ Moses ne Aaron afa no mommra wɔn so a ɔwɔ Korah ne Datan afa no wɔnkɔ. Asase pae ɛma wɔn a wɔ Korah ne Datan afa no nyinaa ewura fam. Na dodoɔ bi a na ɔwɔ Moses afa ɔmo kɔ afa na wɔasɔ ɔmo akoma hɛdɛ no ogya firi soro bɛyiyi wɔn nyinaa firi ekum. Me nuanom ɛno ɛne free choice. Yɛ paw no ɔmo yɛ adwene ɛnyɛ sɛ yɛkɔ SDA keko. Onyame ne apaw ama no ɛde SDA wɔ baabi a yɛkɔ no SDA ni hɔ ɛyɛ SDA fo yɛ Nyame somfo. Saa ntanta no ɛda adi akyire no yɛnya nkwagyeɛ wɔ Twi Ampɔn Nyankopɔn emu. Yɛde adesua no ba awie no the Prince of Peace. Mmerɛ bi Syriafoɔ ɛna ɔmo plan sɛ ɔmo ba ne Israelfoɔ ako. Ɔmo plan biara na so sɛ no Nyame ayi n'adi akyerɛ odiyifo Elisha. Ɔde sogyafoɔ kɔɛ sɛ yɛnkɔkye Elisha mmra. Nti mmerɛ a ɔmo kɔɛ no ɛna Elisha Onyame nam ne so efura wɔn nyinaa ani. Ɛna ɔfa nipa tɔm no ɛna sogyafoɔ nyinaa mo ne afra no. Ɔmo di no akyi nkakra na ɔde ne kɔɔ Israel wɔ hɔ hene no anim. Ɛna Israel hene ne sɛ Onyame sɔfoɔ mi wura bɛnyɛ wɔn dɛn. Ɛna ɔse tobo ɔmaa wɔn nyinaa nisan ebiebio. Ɛna ɔse hwɛ ne wɔn nko wɔn na emu ma wɔn aduane di. Ɛna ɔmaa wɔn aduane edi. Ɔmaa wɔn aduane di. Bible say wɔkɔ wɔn akyi na wama ako ebio. Adɔfo no ne Nyame ma asomdwie hene. Israel hene a na wodi wɔn soɔ no ɛyɛ Twi Ampɔn Nyame. Asomdwie na ɔpɛ. Sɛ sogyafoɔ ɛpɛ wo akum na wasan ama na aduane adi. Ɔma yɛte aseɛ sɛ asomdwie etwa ako nyinaa etiawa. Mmerɛ a ɔma wɔn aduane di no wɔama bi wɔkɔɛ ohu Nyankopɔn wɔ kwan soronko so. Ɔmo sɛ ako na yɛdie nanso Israel Nyame no wɔyɛ soronko wɔyɛ asomdwie hene. Onyankopɔn sɛ no na hia no ɛnyɛ ntɔkwa a ɔmo ko no emom sɛ mɛgye me manfo nipa bɛte akodie n'ase no ɛne hia Twi Ampɔn Nyankopɔn. Ti nyama wa sɛ Isaiah chapter 9 verse 6 friend sɛ the Prince of Peace. Ɔno ne asomdwie nyinaa ewura. Awurade Yesu Kristo a wɔgye Mary Magdalene. Wonya sure sɛ ɔno asomdwie nkoa ɛna ahyɛ ne ma ana. Enti mmerɛ a yɛka ako a ɛkɔ so ɛwɔ Canaan asase no so. Ɔmo yɛnte aseɛ sɛ asomdwie hene ebi wɔ hɔ a ɔno ne yɛnwura Onyankopɔn. Asomdwie ɛne hia. Otwa mfoni kyerɛ wɔ heaven. Sɛ Onyame sɛ daakye bi ɔbɛma gyata ɛne aboa bi te sɛ wotwan atena. Ɔkyerɛ sɛ heaven ɛbɛyɛ asomdwie. Ɔyɛ asomdwie hene. Ntɔkwa na wɔkɔ no ako a wɔdi no ɛyɛ sɛ asomdwie ɛbɛba enti ɛna ɔdi ako na ɛnyɛ biara enti. Ɛnɛ yɛsua sɛ Canaan asase ɛyɛ asase a na ɛda hɔ kakra nanso ekuo ahodoɔ bebree na ne wo. Ekuo no nyinaa deɛ na ɛka wɔn bom ɛyɛ abosomsom. Ekuo no nyinaa no na ɔmo ne apapafoɔ ɛnni ne yie. Nti Onyankopɔn sɛ apapafoɔ no na ɛkɔ akɔko ama wɔn. Ɛmfa ho ne sɛ the situation te. Sɛ woyɛ nipa pa a ɛho ɛnhia koraa. Twi Ampɔn Nyame sɛ
ka wo ho ha ho pii ɛwɔ watamfo ho kɔ so ɛyɛ wo nipa pa no na onyame ɛbɛko ama twɛdi ampo onyame nka yɛ ho wɔnte n'anim kyerɛ yɛ ɛwɔ Jesus Christ name amen. Unyadofo yɛdawase afei nso twɛdi ampo Nyankopɔn ɛnhyira wo sɛ wonya ɛbrɛ ne adagye ɛne yɛne sua adesua yi Nyankopɔn ka wo ho na ɔnte n'anim ɛnkyerɛ wo na afei nso yɛbɛsrɛ wo sɛ wo ne wo nua bi ɛbɛkyɛ adesua yi na ɔno nso asua ansa na homeda adu berɛ de adesua kɔ na wie anidie mu yɛbɛsrɛ sɛ yɛmmɔ mpaeɛ Nyankopɔn ne abankɛse ne wotwɛdi ampo yɛsrɛ sɛ kɔso akura wo kɔdɛ ntaban so wosi na wotwe ɛdi anim yi na bɔ yɛn ho ban ɛwɔ Yesu din mu nti amen.